Personal. Me ankasa me papa. Nyame adwa next week. Pillar of Zion Church International. Kumasi Takwa Mekru. Muntie na monsha no nso. Oh, ba na ye da so yi. Me papa eba beware. Me ankasa me spiritual father. Me ankasa me papa oba beware. Pastor Amos Asante. Ona sister ye friend of Priscilla. Omo beka omo ho abom. Na efie die no ebekọ so memenda. Nyame ya adwa next week pepepe eno bekọ so. Na nyame ya adwa wedding ankasa no chenchirenchi kese pa 10 gram de so che eba itere eche bibia. Nyame ya adwa next week Sunday eno ebekọ so. Eti Pillar of Zion Church for any fans of so for Amos. Anyone wutie papa kwesi ewu bia no nyame ya adwa next week. Ebe the most biggest wedding. Ebekọ so nyame ya adwa Kumasi. Aha nti Takwa Mekru so ame magazine ho no. Eho eno mo beye wedding no. Nti nyame ya adwa next week Sunday eno mo beye white wedding no. Na memenda no o mai efiedie. Nti munhye date nso. Aha